Kwabena Kwabena asɛm a ɔkaeɛ no, deɛ ɛɛ me mɛka ne sɛ wei ɛyɛ nkwadaa yadeɛ, ɛnyɛ asɛm titiriw biara na ɔka ne saa no. Sɛ ɔka sɛ obiara ntwe ne ho mfiri awarefoɔ ho no. Ɛyɛ nkwadaa yadeɛ, ɛyɛ nkwadaa yadeɛ sɛ yɛakye no ahwe no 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 nti sɛ yɛnkye ne nhwe na asɛm wei nhia ka. Wokyɛ mu a wayɛ bi ama yɛakye no ahwe no. Saa na me me deɛ. Wohu no. Mebua no. Okay. Ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ asase so nim sɛ yɛse ɛmfa obi yere. Woyɛ bɛrima a ɛmfa obi yere. Wofa obi yere a ɛnyɛ so wasɛe awadeɛ. Wokɔfa wo yɔnko yere a wasɛe awadeɛ. Na mpena twe deɛ a wɔde baa mu no, nnipa dodoɔ sɛ ne nim sɛ obi mpena ne obi. Sɛ womɛn obi a wohunu sɛ ne mpena nie. Sɛ ɔte aseɛ. Na awadeɛ deɛ sɛnea ɛtie biara no, yɛama san bi wɔ awadeɛ ho. Ɛnɛ ɛnɛɛmafoɔ yi, wɔn hyɛ kawa. Yɛn yɛ brɛ so ne kawa no yɛn hyɛ. Nti nɛ ɛnɛɛmafoɔ yi hyɛ kawa. Nti wɔn nu ɔbaa ɔyɛ ɔhyɛ kawa. Ɛna ɔbaa nso so sɛ woyɛ obi a wowɔ experience a waware a wohu na abohu. So ɔho na ɔyɛ aberanteɛ, ne ho ɔfɛ, ɔyɛ musician. Musician foɔ nso so mmaa pɛ wɔn. Yɛka wɔn mu a mmaa pɛ wɔn wɔ ewiase a industry no mu a musicians ka ho na wiase nyinaa. Wiase. Musicians ka ho. Footballers so ka ho. Footballers ka ho, actors ka ho. Ebi ob ob mefa sɛ efiri hɔ a police, soja line no ɛhɔ so wɔn so ɛkɔ paa. Nti Kwabena Kwabena asɛm no a ɔka no, mímí deɛ nka mi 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 mpɛ sɛ ɔbɛba abɛka. Na wotakye wɔn mpenatweɛ na ɔde bɛhyɛ mu no sɛ ɛfiri mpenatweɛ so na akɔ awareɛ o. Mi mpɛ sɛ ɔbɛba abɛyɛ dɛ. Ɔba abɛka. Ɔbɛba abɛka. Sɛ ɛda hɔ dada. Sɛ yɛ mo wa wɔmɛka because akwa no deɛ boy no ano wɔyɛ no interview no busa de sɛ ɛdɛn nti na woka saa asɛm no, wowɔ saa experience ni bi anaa? Ɔntumi nka. Wafo obi yere, wafo obi yere ama ho aba asɛm ntira nti na ɔde bɛtu ne nuanom fo. Saa na mimi hu no. Saa na megya agye no. Me deɛ no ɛna mpena asɛm a ɔde baa mu no a ɔde ba mu ayɛ dɛ. Sɛ ɛfiri mpenatweɛ na ɛkɔ awareɛ. Wɔse mpenatwe. Obi ne obi hyehyɛ awareɛ a ɛyɛ mpenatwe. Awadeɛ, yɛnhyehyɛ awadeɛ. Awadeɛ yɛnhyehyɛ. Mo a mo mmienu a mote mo hyehyɛ awadeɛ no, mo nko ara na mo nim. Wontumi mfa dawuro anaasɛ wontumi mɛtena TV so ɛnka sɛ ɔhema mebɛwa no, ntumi srɛ mu obi ama no ho. Wobɛtumi abɛyɛ saa? Daabi. Wontumi nyɛ saa. Nti obi mpena yɛ obi mpena, obi yere na ɛnyɛ obi yere. Obi mpena deɛ ɛyɛ obi mpena. So ayɛ sɛ obi a wokɔ ware na sɛ mepɛ deɛ obi anyɛ ne hwee da. Wopɛ virgin. Kɔ wo deɛ so ɔte aseɛ. Nti saa asɛm no deɛ, mɔmfa mpena no mmam koraa. Mpena deɛ ɛmma case wei mu. Ɛkyɛn awareɛ. Mpena bi ɔmo Deɛ ware ɔnim nso nyansa. ɛkyɛn awareɛ. Mpena bi twɛ ɛkyɛn Deɛ ɔmo bɛyɛ awadeɛ. no, ɛkyɛn Bɛrima a sɛ ɔmo wɔnim ware. nyansa na ɔbɛma ne mpena ho ahia no ɛkyɛn ne yere. Ne yere. Adeɛ fɛ ne yere no, ɛnɛmafoɔ mo nte aseɛ. Kyerɛ yɛ mu. Sɛ yɛka sɛ obi aware a, ɛyɛ wɔsɛ Legally. End of his life o or her life. Ɛkɔsi awieɛ. Ewieɛ bibie ni baabia bio a wobɛtumi aka sɛ sei wo break awadeɛ a wa break awadeɛ. Awadeɛ deɛ, wonya kɔm sɛ woyɛ awadeɛ ɛwɔ mi sɛ sɛdeɛ wɔn gyina hɔ a wɔyɛ awadeɛ sisi yɛ yɛde kɔ akɔsi wuo mu o. Yɛnya awadeɛ so ɛnɛ nɛɛmafoɔ na ama awɔde gya yɛ no, yɛde abufuo kura gu awadeɛ because mu nim adeɛ a yɛfrɛ no awadeɛ no. Te ne yɛ a mobɛyɛ no ɛmfa kwan mu na ama yɛ awadeɛ no yɛ yɛapam ayi afiri mu. Na awadeɛ deɛ, yɛnyae. Wonya de wo tiri hyɛm sɛ kim ɛno ano no gye so wawu da hɔ.